na pepa ti mokwa na ni ase pen yaw ni nyina watimi afam na bia wapetere firi wonye suahunu bi wo mu a wode ye akyerede akyere afoforo nso a wono maka akyere se de beye na wo mo nkonkotinsi sanso kwan na so de ye yaw pa wo abrabom ne nso de sa hye wo de ma otimi di so ebi nso antimi anini de so eguso wi no eno sa no ena broni ka se problems shared are half solved se koba se how no one wo bi cha ya na ohamu nchemu aduonum de ana emufa wotimi ayo awie one baby fa ya fa sompa esansa hana ne pani nyina wo Jumede na Agya special local foods woso yasene na aduane papa no wodi piapia yen esanse yemfa yase ho nhye aben na nsa na obedidie na wosi ase ebetimi adodo amo wate ne de ne ye no ne watwi osi ye na atachere manso e so da ho nti etitestete Leicester Company Limited wo na ye ya toothpaste and toothbrush no na yaze no egumu ahodo pi ye wodi etimi seproye kaka ene eno kankan no ene e frɛ ne sɛ yas heba no afi ebinsu wo ho wo tachere ma no wanza tachere ma wo hoi e wone kala twede ampom boy o enye fita sa de ohu de no ene enye green eno nso a sa de aye yellow no nya sa nete katrema no eno a enye kokko ena ane ho se pink bisa eno nti ena uhia Leicester Company Limited wo motota aka no na aka ba bia ma wo eno nso ema home na wo home eba abonten no ya emu ehwam enyinka ono chese bia mesuro okametokwa won yasene ma afi ewie na apasa wo sene ye fita asamutumi a okatire phone sesu kirema dia ene na uhia white ne no eye adwuma pa ye gel no ka ho na nkwada no se wante ama won anhwe se won de betwi wonse a woni beba ho so no wo de fu ni nyina ma won kura any 3 days na asa won bedi esanse ede ne dwini ho 0501619588 wo ma homa no ye pusuna ene won kasa adabati se sompa obi ba se kwa dwabia mu nso ya no wo hye en wo ho sanse ye ba ene won nenam abre no wo motete so fofofo ade matufo to nya so mfa so awie waso ye mu ne yetwe ense a yete Mọ́borọ̀ Asem so time heba Mr. Dr. Tafri Jedro no eda chene se ye ukuedei obete aduana ba ne na de hye ne nka wo mu bedi time heba ho dance pa no ede kire de ntie nro no doso de ne nso e wo se unya time no a ene ne echechi na wawie yo se menye koma ne binum se ye fiada obo ho se Dr. Dubuatin Dr. Kwatin mo ya doctor tena he ya ede ensempa wo endpoint eba e kire de ntia ayasabia no doso pa nenso wo montimi antwa ba hwe owu ano na stella no ye kodokota a ye sanso kra ekoko bo afode mu owu endpoint de wo ende yare nti awo na wonwo wo betwa to kra amabewie no bedi badidwan wo bema prostate enlargement no emema ho nko ane wo ba ne bi nti prostate no ye ho adwuma esanse se obetimi apompi no apompi yi a waya aseka ho ehon so na prostate ne da nti ye mu adwuma na yade bi ama metenem wo ba wa wotwa no mu ehon na awo no beba ejina enu nti na eso ko endpoint obi ya hohoro ne die mu ahohoro mu ama sabi ohwem kura wunhunu nkeka wampo nanso bentime ntenam ohia endpoint kronoma bo ohia e asantema mu ana se na do ani akyerem e won kran share signboard spenters akwana so e ho na massaging physiotherapy ye de ye adwuma endpoint homeopathic clinic ukọ nko ade a obekasa am free abusia harvest place ni o ko ebre na nya du adechie ya ebo wa akwa mu go Friday tade pra ye nyina de ani kyerem e wo first love
center ewo East Legon eho na Harvest Praise no to dwa na abusua Tego sisters bo anointed PCS star wo baby sada no de Kristo ewu amaye wo bronsa ye kwakoye ni dofe ye ni maternity enso we bia no wo ma mabobobo wonsu yi wo pese uhia won kra no wo nko no kwa nenso ha de wo ko no kwa eno ane so be register bo star 725 star 1155 hash star no na esenso no ma no no wa bo 725 star no bio 1155 hash na de tesa atwede no no de ato na chi no wa pia no eko come and experience total praise, worship, and total restoration. Sada no. O ba o nkomema onu abusu amra. Nyame edim peja bebre mo brabo. Enhira no mo beye mo fafafo. Na ewie e bia na pese one sompadi nkomo. O pese one sompa to kese. O pese sompa bo obi bi hu dawuro ma o. Enkom fa nkofifa baabi o sompa. Me no wo mo a wo de fa ma me na me mfa nko wo boa. F31 886 216 0531 886 216 ya na wafre ho na ya joso o voice no tu a ebeba wo so opia eno nso ombe yiwa no telegrame ni nyina ebeba enti ya na wahye no nso abusua na watwe senne sabre ye mu no Mọ́borọ̀ Asem no win Mọ́borọ̀ Asem no ekose envelope mama akosu agwaboaje etena ho na o radio councillors no wo mode nkomo no bre wo a ya to ne din se Sompa Rhapsody na onim ansana no ma mema Afia Force na kwaba na memusa ne se na boboa no ehoboko de ma Afia kwaba apa mejosu bibia da ye de bibia da boko ya da basa ye odomase ai enanso wo de aba behia ampa na ma bo brofo bi Sompa Rhapsody oh aha Sompa Rhapsody wonderful de wo che yen sese ya what is sa no Mọ́borọ̀ Asem no mu ye free ho ana baby Mọ́borọ̀ Asem no ye modify no okay okay na no ya no Sompa Delight ye ko ne brofo international yes okay ti ye besisem okay ye be hyemu ma eno ne ye ba be enti de nkana todwa awia no sese ye be ba no pa Sompa Rhapsody no oh yes eno ne ye fiti 8:30 am to 10 and ye be Sompa anopa bra Ghana Today na ba wie no na fe de nkana wo Mọ́borọ̀ Asem mu no eno na ba Sompa Rhapsody pono no so thank you na wasofo Safo Adu host Reverend Professor Joseph Osafo Adu na wono atena ponti ena afi mama akosu agwaboaje dondo hema wone no eno ne yato ne din se Sompa Rhapsody na nyame de kyenya bosumi de toso de duasa 30th 30th March enti na wotwe se ne sei no wo de afidie no eto ho awie yi se wutie Mọ́borọ̀ Asem a yi enuru ho no na no Sompa Delight o na sa pam na se we no ebe modify Mọ́borọ̀ no wo hu se okay modification amanfo nsam no a wo moboro so wo Mọ́borọ̀ Asem so no ni nyina ebeko Sompa Rhapsody mehu Reverend Professor Joseph Osafo that's right wonderful and mommy na boho no akosi agwaboaje na asam no nso wo mo ka e de afawasom na ewura wa adwene makoka wakoma yes nti won se wa so na so nti ya bi wasom na eti ejuma die no na se ba council na ehwa e na abefa free de ewiwo wunya ka kyerefo no eduru ha wo de ka kyere Sompa wo Sompa Rhapsody na eba se enwoma mu a wo mo do be fam yes se ye honhom a wo mo do be wuram physically spiritually babia everything babia liwo bia no that's right wo mo do be ko ho am wo hu se
de wo mo ye no exactly ampa enti ana wa hye no nso mete say brown o ye chirechire ni o say papa no ni Joseph no o chirechire ni ampa o say brown no wo ye man o ai ne wo fe nyame na asiesie ni sa no that's right oh enti wo sa ye sofo ewo Pentecost is legon enti eba book a what book yes eba nyame mu a wa be wo nyame mu ena obi se wiase na fono no wo de ka se bia ni nguase atade ahye no fe de ni wo de ne nka fa na mu wu ana asa enti se wo be hye no ho se franka ana wo be ka na no aduru papa betimi ne wakasa ma ebe wie no obe hwe aduru nagu ena obi entie sompa ahoma no wan hwe aponche kura wo mfa nto ne kon wo de be chichirija enti eho asem no no ya na wati bi enti nyame de che ya bosumi de etoso de duasa no 30th March ena efrase hye no nso fa kan osra na ho no nwotwempa mu ko ise nondu bebo ansana second service chie ato aso aba wa kwa mu that's right dumienu kain na fe kasebo vigorous kasebo yes de gasem aso mu no endpoint mo kasebo no gasem na so mu ase den rough den esi nso mu adenden esi asase so ba bia na eno aba wa kwa mu ewie ya bra ekobo donko no na kase na si donko kain na ba bia summo bia han be pie oh na light na so enne ye sompa the light no kom ni nchide mu enti efri donko nkosi no miensa 30th March yao sompa the light abna ruti enu na ote se enyom no ye bo bi kire wo Apam yes so ye women in gospel music president wo moto nyamenyom wo president no mama mpeni ai wo suru nyame se ne ho so efe ye na wa ma ne ho kwan so ma nyame de na ye adwuma ampa enti ne ebinum ka chiachi anepa wo mo se ye kire nso ebewie no na wa hwie nkwan no kura agu no eno na abna root yitinase na nyame afa ne mu na ne achiachia no watene no onse nyame no ka se wono wo ba se di apratetia sei wo fa no aye enti se afidie ne da sompa wo apratetia sei obi ato pa ahwi mo afidie na sompa ebewie no na waye yie na de nkaya to na twene no na aye wo se god no sompa delight enti shana so 1 p.m. to 3 p.m. ena ebeba wa akwan mu ebi mu da ya ron beka se extended to 3:30 nenso sabre no nyame so adwuma ne ye yonti no ye yanso de asomaman no ti no miensa kein na birthday mine professor Kwamna Abochi na waji na agua for God and country that's right and so what the asoma ko ise no numbe bo apai mu ebo pai mu a kase ebo na ehye nenso anwura numu hot bite na nanso di so enti se wa hwa ete se wo fra chie edidi so sa wow wonderful enti sompa no se ya kan kire se sompa no marketuapa marketuapa na nye sompa no nya mu de ani bia o eti ase sompa is trending wonderful trend pa no afedia sompa no trendy o Sompa is trending and trending. Trendy pa. Edino ko pa. Enti ya declare say Sompa is no more a new station. Enye new kra. Because ure mu se si an na bebe ya haja bebra to agu ure mbabi kra. Sia. Asem haja bebere atuagu waho enti wono no sompa no wo ba mu no wo sini ti ase pagya ni ti sense nkane bi no mo beso ne komu abu ne komu o pagya ni ti no na meme no de haja wo matuagu
Yay! What tia gu ba bi kura. That's right. Enti ebi mu kasa sompa no amma nka abo bi be chinyare. Oh. Ene ye tight tete kura. Won o mo frɛ no. No kre. Nso mu di ho adanse. Sa. Eno ho asɛm ene no. Na ansana wo de enwumu ase koba se sompa delight ba ana ebia sompa rhapsody ne ba. Ye bebo de ama no. Ye ntie we mo. Mate. Akwada hu dachi ananani aje opani twanani anani raho mara hu sempa Sompa tiefo munuaba akosia kwa boagini o akosia nhira yenim se ye wo wiase a ahwe ase ye wo wiase a ohawo ne abenidi ewom ye wo wiase a ade bi betimi ato na wonhu ne wonye eno nti ene ye de Sompa Rhapsody dwumadi abrewo no efri joda kosi efiada anopa no nwotwe apemu kosi nundu 8:30 am to 10 am dwumadi efe ne Sompa Rhapsody ye de bebro ye bebie woni ewa abrabom ye ba betufo ye be hye nkran na wo de wanam asisi yi de etoso biem sa wo fa wo hawo mu abenidi mu abrabo abowape na wonhu ne wonya Sompa Rhapsody ye betuf enti hia wo radio counselors Reverend Professor Joseph Osafwadu our clinical psychologist and unuaba akosia ago aboaji e was Sompa Rhapsody edwada ekosi efiada anopa no nwotwe apemu ekosi anopa no ndu na wabrabo besesa wabrabo be ye from wadwene mu beda wo behunu nyansa na wo de abobra ye be ma wabrabo mu nyansa ye be ma wabrabo ne ma emudo ye be ma wabrabo mu nimdia ebeboa wo so you need wisdom you need understanding join us every weekday from 8:30 am to 10 am on Sompa 106.5 FM Accra. You can't afford to miss this. In a world filled with pressure, emotional burdens, broken relationships, and silent struggles, Sompa Rhapsody emerges as a timely and transformative radio counseling program designed to bring healing, clarity, and hope to individuals and families. And to remember to join us every weekday from 8:30 am to 10 am. Sompa Rhapsody. Yedemufua. sorry pa bring some money try me photo and some mama through you Enchi wo de wo bia na nsa no se ye ka se obi awe nsa esono de wanom nsa ne de wawe nsa o chese de wawe no o cha nsa wawe akoto ano kra ka ho awe nsa kukuo no eno no watom ntinta ya no hwenye ye eno sa no ena utie Sompa Rhapsody na fe wanya wo hawa no pomato bre no na eno firi ho a sa Sompa delight no eno ho na obi abusa sa Sompa delight no mo se ye be aha ma me kan sem bi akosia go se wuti a no mo nyansa eni nya misuro ti wo de to Sompa 106.5 FM wanya nyansa unya nyansa nso a wusuro nyame di abeye bia nso ade nyina di boa na ewie oye enti obi kan na problem ni ye problem ni no na wo the solution ne nam mo eno ena ye Rhapsody no enti Mọ́borọ̀ Asem na eba awie no it is embottled in the say Sompa Rhapsody what say and answer is embarked in the Sompa Rhapsody oh and answer ebia it is chipped in Sompa Rhapsody yeah the Sompa Rhapsody oh and it is embedded in Sompa Rhapsody and I what I say enti Rhapsody no once a professor to show enti a book I wonderful enti na what you said ne dwumadi e betodwa no Sompa Rhapsody eno na obi Mọ́borọ̀ Asem ba ho na ye beka no enti obi bisa ne sa na mato Mọ́borọ̀ Asem atwene there be it is enveloped in Sompa Rhapsody enti ya de ahye ne womanum ya obenya ni nyina ewo ho enti abusua se kane no na call mawa say elective no eduru so enti hye no so na Sompa delight na obi busa me se ne no se de music na delight light beya na me se so light ato
de ede suma ba ma setene ne mo adwene ne mo abrabom e wo bibi ho no ai nti eno no nso wo de yinti wi mra. Hi, you're from me, Abna Ruthie. From Monday through to Friday, 1 p.m. to 3 p.m. sharp. Shame, I was Sompa 106.5 FM. Midday Sompa Delight. Bro, Sompa Delight, a social entertainment program. Ebema entertainment, information, and education. Onya, sawati de wahoni nadida. Afi, and anya dance no eba. Sompa Delight is a unique blend of entertainment and purposeful conversation. Frobi, no be Frobi, no be so Frobi. Nakashane say, Abna Ruthie, I was Sompa 106.5 FM. Na ode Sompa Delight, bro. Sompa Delight, where entertainment meets impact. 106.5. And I knew we know as I matineda. What away? Sompa. Sompa Delight. Be soon. So that but Chasa Martina home. Spiritually. Adia ebegina no efiri nyame a ebegina efiri no so and e betete ba we de efiri nyame wo ho enti Sompa Delight no so no eba entertainment so o kaka ho social yes. But also entertainment no the impact eba na ye kan impact na je say ebenya nsunsuanso wa bra so nsunsuanso no so ne papa mu yes ne papa mu enti sa Sompa Delight nye de topic no one be can be one be can be we ni e fro wo mpanimfie nim no bia enya ne obe kan be we ni afi na ye ko ho court akopa che no bia enti we ni de so kane atoso ama wo hunu nyansa no bio yes e wo entertainment no enti ya no we share Abna Ruthie sample kra enti ai na kan say enti e ho asem eno no nanso we nyina ama bobo so yi no wa kwan mu na eba radio no wo na wato ana wanso na plug wo dan no ho ana de battery gum na wachinchim ba bia e ka wakoma na ade to nanso die nti e wo sa wo de to Sompa no eye enepa e wo mu no a 106.5 e bia na wachinchim o se amichim aminyamo decoder no so ye wo ho ba bia FM stations a wo mo de won sa pempem wo bo no wo no ye gina mu sa franka okọ ho abenya yen enti ye no so wa hye no so enti sa nso de a o phone no a wo so data esi so no emfa nkotieti atesem hunu memma ho pressure bia eni kwanso wo sesa ma ho na de wo hunu fefefe no makeup na wa ne sa no mane lutu ne body wo hu se wo bo ne so papa enti nkwahwehwe no ma pressure bia nka ho eno sa na wo de ato Sompa 106.5 FM Accra oba be follow like it the moment bibi beto mu abo se wonya notification no wakwahwe adekro wonko no na ye wo mfa so ekatuapa no wo beje wo de ba eya ho no ma anye pese minkumenya omo nhye nti wo cha na onua nso anya bi eno sa no nyame asempa wo se ye so kane ano a ye mfa nhye kodo ase ye de sika ne adua so na ahira ma wono me wo ho nyina nti eba ne sa wo che no na ema afoforo nso anya bi na mende mabobobobo so menim se de wote no ene se de wasi afa nafa aba no bra tworo ne chese ogufo no guye no ebi gu nkasem ebi gu abotan so ebi kogu nsu ani ebi gu atachem na ebi gu kwan ho ba bia o mo nante ebi gu kootade so na ebi nso kura ekogu asase papa so that's right na ewie ye no wo kyerɛkyerɛ sɛ de esikɔ ye nyina enti sɛ de abai bae no wo wote ne sen na sɛ na wasi afa no na Sompa Delight no light be na wo hwehwɛ Rhapsody no Sompa de no wo in life no wo be sɛ de mu na wo hwehwɛ sa Rhapsody no 026 19 60 64 026 19 60 65 eno eye nhoma no a
0260 0260 19 60 60 64 64 0260 19 60 65 na obi se wayira obeduru nkran babia omode ne kosi ye no asa ye ho no ese kwa no se wakwa 3 days ni woda so gina babia ogina na won hunu bia nso a wo frɛ na atumi akase wayira Israelfo senka ye poku ase mayira de a ene na nka medimafo e ba center ho no wo enti no so mpa bobo so yi no se tie bia be hu kwan no na waba fie obabreu na se wa anyira mfiri ho na koyira firi no ho ade a nkrofo na bobo no ho de a o omna nsa na ye nkyere kwan kra e be juiska that's right enti sa na ho asem etie na unim tie nwumwe ansa na mafade waba be gina so yi somebody like somebody like any gym como somebody like somebody like I just see a woman somebody like somebody like enti we delight moto na wonam so de ba no enyum na de enyum na de Sompa delight enti unya tepe no won se dumadie no efrase ansa na meko ya frefo no ho no obese wrap it up concise okay the package wonderful na ebia fe na obi aso afidie no enkomo na yedi a wate Sompa delight no anhwa na obi afa ne bo se oba abeje na aduane ade se Sompa delight nti ma yenhunu ade kura ade patch ma fa kwantre no ma mentingu mu ma no two programs never on the 30th March Monday Duada ebe okay. Na asam ne say ma me hyehyɛ programs ne ma omo na omo hunu so Monday 5:15 to 5:45 no Pentecost hour Dr. Nyameche ene edimu chiame ahomache no na Tuesday Methodist hour na fiti Monday no kosi ne Friday mu ko no eno 6 am ne yakasebo there's a news no mo bekenkan ama wotie bi 6:40 tip off spot Safo Kantanka na de bebramo na 7 am to 8:30 Ghana today na 8:30 to 10 na Sompa Rhapsody Brother Brofo betimi aka na etie for Sompa Rhapsody that's right Reverend Professor Joseph Osafo Edu one mami Akosiago Abwaje ene bedi mu chiame na efriwa apam efriwa ye kwa hin remu kakra uwie ye wie Sompa Rhapsody 10 am na na ye ko chie na mpeso blowing the nonsense yeah there ya wo busa say isle gon ho wo de busa dan ya wo ho no na ejapade ya wo no say de wo hin na otwa loto DC mo na ye free wa 12 no near the your friend saying Kasebo 12 am Kasebo no so at the 12 ye wia 1 am 1 p.m. yes to 3 p.m. no okay 12 a.m. Kasebo no onse mbehwe wani me say what the ebe ahomachi 12 nso until 1 p.m. to 3 p.m. no eno ye Sompa delight eno e ho na Abena Ruthie eba no Ruthie you say na mekano no ono also the social entertainment Bema impact. It is not just bringing you the entertainment, it is creating an impact. Not all day. Abanti me di besi wa hiya sana etiefu hu. Seni ya ede ya hihye no. Okay. Mama hwe
na ohwa Rhapsody for ni bia ba se delight for no watiato kafra 0260196064 0260196065 we ne de etesa de ye ba bekenkan budget na nsentrofo asibu sase de na mo hwe ni mu se budget ebe free mu aba Sompa delight nyame de kyenya bosumi ne de etoso de duasa edwoada ne ebe ya enra na awotwe eba wa akwan mu dwumadie fofora ye de toawo se de ye di kan hye obo se Sompa no ede pi ene beba wa akwan mu no 2026 no ye de wo hye ase yi na ye de Sompa delight ena afi Sompa Rhapsody ye de abrew udi ne bia ofrefi hello Agya na me atum pin kan enka won so miwura me ni apa akani over aka bibia bokọ de adom ni akedi ya da tweda mpon ase na wona mhe na nkomo wate ne se na de na mo hwe ni mu dia ya hwe ni dia anka fanya mo na mo so ne dia ka me tete me kwa de me tete anka mo so mu nchine kakra mo anka da boane ya o se ya den ya media ni tse Mọ́borọ̀ Asem ene tse area unso me matane eyi mo ayi ta kokre no kre ba food ta hotel ni tempo ATM na wo twemu de fight ni kuro mu ewe sewu me twemu se esa bank ne so e de ba afero esa e de ko Rukuba like ni you me tell me be 8 I'm sure mommy maybe that is going to and the area no that I need that Sompa you okay let that kata no me almost very down what na yes ya for na la se mo ba eba also okay and so may have before mo Mr. Donko school fees ne technical team no wono mate na won be ye ho adwuma nso so udi ne bia ofrefi hello Abusuan wadru Sompa o udin bia ofrefi hello good afternoon sir hello wadru Sompa udin bia ofrefi hello yes oh so yentiu kafra kona sambre biu 0260196064 0260196065 Sompa enedie Mọ́borọ̀ Asem ne mum da sene ba wa akwan mu a wunhye na wiei ubehia na efiri no nwotwe mpai mu ediko ise nondu bebo ansa na second service ebeba wa akwan mu ho no de ye frɛ ne Sompa Rhapsody na oba Mọ́borọ̀ Asem no na de abetopono so na councillors na tena ho wo modusum ne yama mu akwan kire udi ne bia ofrefi hello good afternoon sir hello good afternoon yato nkam yentiu apachemi ave mamusi sinye over Moses bibia bokọ de adom ni Mọ́borọ̀ na so misiwo yede amiase ewie amansa tio mo bia mo de efrensai Mọ́borọ̀ Asem akwese eye pa samwa because kama mo de bedu ba bi nyeta bedu ni enyo kwanti ebe boy ni bi ba wow Nyankopɔn nhyira mo na ɔntomo nkɔm no ɔma mo nyansa ɛne mu ntiasɛ ne daa ne da nyam no bɛka so na moakyerɛkyerɛ na agya Mose Sompa Rhapsody ye ka book da so Bible ka ho honhom ne honam ni nyina ka ho de na mo hwɛ ni mo afirim me
Bible Asem area one me papa. Oh, okay. Because hold on a bit small boy, say Abrabo here bono. Yami Asem ni mo. Fat emwa. Because you cannot live without the word of God. No correct. And I said what to be able to say no. Always you'll say the word of God will motivate you next, and we will rely on the word of God. No correct. And bit my boy, am I a number two actually at you? That's why. Mo. Ya me shira. Ya tie mu, ya behwe w'anim pa. Ai, nanso e wodo beba. I never before the end of the week I never. Ya me shira. Ya tie abusuafo nyina. Eno Agya Moses no. Eno na e bi frɛ ne blind Moses no. Akura mo udin bia ho frefi. Me frɛ eti egogwa atinkosia Sompa. Mama akosia Sompa. Bibia bɔkɔ de. Ya me do pastor Monso Nyame. Enti waba ahoma esu de. Waba so yi. Wo de ansa na wobɛka de wo hwɛ animu no. Gina so na ka kyerɛ wo nua ne sɛ. Wo frɛ wie ya wo no nso mfrɛ. Enya ntoja no kura na ye mu desa no. Oh. Ndi twi ntiase. Sompa Rhapsody. Oh. No correct. Amen. Mama nyame wenhyira papa pa no wonka ho. We no ensesa no. Sade ya kobi onse ye kan ne kobi a etimi da wia so saa wansana kura mpese obesi so. Na momanya ya tilapia. Oh. No wo mo fom. Nanso kobi no kura na ya san hye ne nkyene kura ebetimi ada ho ache. Nanso tilapia no uja na ebe pro so ya na ye ni wo ho. Nti saa na tie. Sompa Rhapsody no. No abrabɔ mu asetena mu akwankyerɛ na mom sɛ de bɛyɛ simple amount na ne ka no bɛyɛ ketwa wɔ nsɛm no ne yɛ ka ne saa udi ne bia wo frefi kafra bafrato onso betumi abam yɛ boabɔ yɛn ho asɔde 0260 1960 64 0260 1960 65 enti awade sɛm no ya eduba bia na eto so a wo brɛ ho unya ka kyerɛfo no Sompa Rhapsody utime de baso udi ne bia afrefi kose wo mo a adekye wo mo agye atom no enti wo frɛ ye na ebom wo ye wo mo a ekɔ ma me hwɛ hwan ni udi bia afrefi hello good Emma Katua Pamame. Wow. Amen. My time I'm sad to say you move Malana yes, you minimum papa. You move to me the money. I see more bro one area when the day has my Nyame wenhyira mo yenso yedamase papa monkoso antie nemo mamonkomu ntie motie nso a na mama obi atie bi sade be ya wo man no mu edu baabi a ye bo abubu na nema munye na ese de kura no ye ne daachen papa bi enkyiri ma no gidi anim no wo mu nti na Sompa aba sade be ya de yenim sa asai ya mfaso obi ani so no ba ba ya de nya kase bi de amayen enti ana wahye no nso 0260 1960 64 0260 1960 65 na ye boaboa ye ho asode na fe Professor Kwabena Abochi birthday mine what the forgotten country asomo udin bia ofrefio yo abra
me then you can say Accra Central. Accra Central. Me wura yenti we. Yo, see. And say Abrenia bringing and meet him or answering Papa. Beta Lamada. Yahu then so it means a Juma. As I said, wow. She should be 70% a year. It's you one. The young can't hear no. Maybe can. Yes. Papa, you see, okay. No correct. Because the world do on the way and could do baby at the real. Aye. Who could do baby at the FD. Ampa. In dimension, if it be you answer. In Gibra walk on. Now, who's Yako? Now, who's Yako? Okay. Papa, and some crowd. Hey, Yame. Now, they said, that's who Kitian for getting up so all mouth at 10. Amen. Now, you need to be 110. I also need to make 110. Amen. Also need to make 105. Amen. Also need to make 120. Amen. And now, you more. It's a so you manipulate and Sam Abrabo. No, correct. Amen. Mami unshira wonso so unshira papa na monko so antie sompa na enepa e wo fie ha 0260196064 nanso we nyina ye boso no sompa no na apese oni ni didwa ye bie ensem se Christ cross no ye gi obia de hia ne se odwumadi awudi no emra etawa chi na e ma ho kwan aha ukodwa mienu a yesu hu de ba na mom udi dwa wosompa de edikan ne wosorote wodi hu adanse ma saa na asase nso te na ono nso adi hu adanse na wosoro ne asase kabom na se wo mo bo awudwadi a sa ye mfaso o enti na ye kan to se sompa e wa katua papa no na 0531 886 216 ahoma betimi awoso na nkomo bia opese one sompadie opese ye bo adwatonde hu dawuru ma eya bafie enkaebo no na apese ye bo na amansan nyina ate esanse wo kan osompa so a ekwa wiase afana ba bia enti wabusuafo a wo mo wa amanone no ebete de akoso ofie wo mo tete se de wo mo no nete he ya wo mo hu da eda no hye na wo mo atu ho anamon enti ana wa hye no nso eno achi no se wante se sompedi ho adanse na utu anamon kodi akire na bibi ba ya susuka fasha wo ho ansa na mom wo da mu akwankyere na mom wote se sompa aboso a se o maame kura aton no na fa kokoto ade kro esan se e ade papa de nti ameka we no ade kye Good Friday Easter Friday no ye nyina ade ani kirem e wo First Love Center e wo East Legon no na ya wia ken ye gina mu saa kopem se wo soro besi aba ba fi asase ano na nhire ewo mu no wo de ye de amayen esan se ye friend Harvest Praise na Harvest Praise yi enye nne na wote bra na wonya nhunu bibia kura na hwe TV no na eba utie ewo radio ahodo so anate ofa media no so ana nhunu eda so agina ne na so na ese de kura agina so sen kane no nti Harvest Praise 2026 edition eba wa akwan mu eno ne ye friend ne say Restoration edition nti wo adom na ate ayira na nyame mugidie no e na wo de atape e bia na awade no de wo mu afirim adwuma no enigi ananka de kom no ekọ Harvest Praise ye nyina nkonkohia untua kapre abra akwakohia team eternity ukohia Tego Sisters ukohia Anointed Peace Esther ene adehia eka ho Harvest Theater for ene Worship Angels womo eba be yi kirede a kire yen amaye hudie nti wo se ye de ho to awurade so ebe ma de nyina de aboa yen na wie yen yie star 725 star 1155 hash star 725 star 1155 hash no wa register untu akapreo ya na wa hye no nso sa na obanu maduro time heba miss chano a tried and tested me di ho dance de kire say malaria duro honam ya waduro wonu mato a wuntimi ni di no time no beboa wo Dr. Tafiri Jana ayo
ne nana enubna ne nunsina odija no no wa mana nkokwa na mom wa yesa wo de besom wo manyi sompa enti yetempo no ayete anwemu a entontom no ye ne wo mo nete me ka kire se ne ntontom na wo maba no on se wo hospital ma ya hu ntontom ho aha wo se an entontom no ebinum akọ school wo ma graduate ya ebinum ya doctors enti wo de malaria akwa ye hwe wo no no wasan benom wo mra na wo de yade foforo asan kan ho ana wo ti school ma wusua de no wo pasa wo bo degree PhD ne ne yakaka kan ho MPhil no no wo wewe wo na ase wo table na ase ono nso usua de enti ne wo de aduro kura ka no a no adoje aduro no a kire emudwu a no wasan ba na nso nom time heba mixture wontime na oje wonom wo a wo bewu hyana nso 0244417669 na wanom time heba wanum atoso ya ye maabo akura obedie no ukodi adu anafo na awie ama akobodo no wo yema mo akosa na brekwa haja special local foods wo won de aduane pa no wo ye local foods ono ne de ingredients no natural enti sabre ya Ghana fo bisu na Burkina Ntosi haja de enka ne duku mpo na campus abeka ne tirinwi esanse ne ingredients ni nyina no natural no ne nsaka na ade enti mekamfo ma o hacho atomic hwa transition akiri hwa asem na meken na uhia prepensa wachi jollof banku abetie tozafe ana de ehu ka ho enen nam papa bi ne nkwampa haja special local foods wo package ne kama na delivery for no nso de akọ yemfa mra no na etese de yesefo wo ho ape enti ana wa hye no nso awiei wo kan ye ho na ye ba wa kwan mu ene Mọborọ Asem a ye che wo se da se ne de ye de kọ Sompa Rhapsody hye no nso sa na mom ye atwi se che se yare no ebeba so a uyi santontoma kawo ye betimi aba wa kwan mu firi ho se bia wo do na se kan ye twawo ye no no betimi de tetanus kora abrewa na kuro no bepumpunu mu ama awate agu so uyi eno to nchen ana se bia dua bu abo na aka ya abo wa de aka nyina no yade no ebekọ mu a efowanum enti wo sende eso ye ho adwuma yie wo se Greenwich Meridian Line efatem haya kwa kopie mu London eno kora me hu time enti London time ne Ghana de pepepepepe nanso wa hwewo o Greenwich Meridian Line ba bieda wo sen ase enti wo kasa na ofe wo sen a nipa ane ne kasa na kora na wa fera ma wo na nim asesa wo sentira na mo nsa wo sen na efa empene se esen ho serefo a ne wo sere kire no enti wo sere no obi nso wo sere hia wo mmisa na asem na ono nso wo sere esanse wo hu ade fefe bi wonya ya nkabiri bia abie die kire no fa Leicester company for wo mo ya toothpaste no fa chi usen ebebo apa yi na ayiyi fi no njempre na wo sen ase no bese no a wa wi ama de da sen ase no joto no ebeyiyi ne esasin ni nyina ama sen na yese de obo ade wo de ma wo no pepepe enenti anu wa hye no so ba bia eto ade bia no Leicester fu won mo ho 0501 390 338 wo kuma se a fresa ahomai na mo wo won kran no jiwe 0501 619 588 na one Leicester company for munin komo yade wo hoi se wantimi anso ano a se tie bia ebefre wuo di abrew enti empenimfo kan se wuyi enkwanhia firi ho a ade ade owuo ba yare ena nyame bo nipa no nso no wanse da mo yare anka ye ho na mom Yesu ni yeban bi ne yede kwatwetwe baaye eno na wo bo ayasafo egun mu a ebi ne Dr. Dubuaten one Dr. Kwaten mo wo mo se enkwa no yade na do sawa masese wo de na katie bi bra na wo mo ntwe mo se elastic mfama na nyankwa tenten enti eye infertility na chese awo no wo nwu bi yede twa opoa wo nsumo bi ba ye ne wamia ko endpoint wate kwaje wo de ubewa di badudwan afi bema prostate na hu hia o ubalu abri bia ewo se utime pompe ne fo ema wo ba bia
yɛkɔbɔ ne ho ka ɛde ne ma wo sɛ monkɔtrɛ abusua no ase no wobɛtumi apɔmpe no ama empire no na entahenasa ɛne akyire ya wo mo nso bɛso mo yi sompa ama ne saa de a ɛne din bia ne yɛde to na mo nso wotimi yɛ na yɛ ne yie saa na ɛno na yɛ ayɛfrɛ omi wura ɛsan sɛ wotimi wura bia endpoint for bɛboa wo enti kan ho kɔ ebia na me kan wo nso kraa no o machine no ayɛsɛ nkunuma ne yɛ hane no ketwa no nkura de ne bi ɛno nso wodidi agro abere bia wonya dimpa wo bisa ya asɛm kura ne yɛ de preko kasa na eyi wa no ada yɛ sɛ nkyɛ sɛ wontimi nya hwee kɔna kɔgye yirima ne bi ɛno de yɛ ma wunura ma highly efficacious medication homeopathy aduro ama sɛ twe na atwe akɔhyɛ akyira ɛbɛ wura ba ebi ehuntira ne nyinaa bepie ama adwuma yɛ sɛ yɛ no nso ayɔ de ama wo ɛba ne saa ya ɛma no kura no wo mu di ho danseɛ yɛ frɛ medɔfo esan sɛ wo mu dɔw ɛfofo ɛsena adeɛ nyinaa enti ka ho entini ho adwuma endpoint for yo brɛboɔ no hawa ba ho anasa no ɛno ente ma yɛ mpam enti kɔgye aduro endpoint 0244 86 70 68 wo mu na bɛka yɛn ho a yɛde wo esie yɛ koi no ɛyɛ tiawa yɛ wie adwuma no na emom yɛnya wo nyanka sɛ de atworo no kae no yɛbɛma wo kyigyinafo foforo a wɔne wobɛtena daa na yɛde ma wo no na no si ya na fe professor Kwabena Abochi wɔne ne dɔm ɛde for God and country dwumadi a wɔn de ɛsom nyame ne yɛde som ɔman no wɔn de abrɛw enti ana wɔn afidie na da ha esan sɛ sompa no de wodu wafidie to ha wokyima akɔto he na de na akɔpenti a obɛkyima afiri ha ɛnepa ne nyinaa aha na wɔn sabɛka ɛde afiri na wɔn so wɔde asom adasa ene apam dada ni bebetena mu ma ema no ti ma bɔ me bɔdese kama ana yɛtena ase na mmom oba pa kosu agwa aboaje ona adwumadie nyinaa esene na so dɔndɔn hema no wɔhene yere ma me akua yɛbo asia ma abre watia afi Yeremia sensen ene apam dada afia forcing na yewra Augustine ono favor ninti wonfa duru na odi nyame no esa ede atoto ba bia ewo abefo ntentan fidie no so ye kosa ye nkoi na mom ye wonepa ede somo koso a ma afidie no enna ha na mom ye koi na meka se minya wonyanka no se wo pede ye papa no dia ya asa de wo ka no wo de wano no e ka ne papa no abusua fa wose eyoyo na bro ho se ma wukunu e na ye sei but unko efie no he wo hu nante ne so fa ne nya he but owie no oba radio so ana ko television so ana wo ye messenger no oye oba de bro ho se ma wukunu respect no anano bepacho se wo apply de wo ye no ofia asem na wo kana power bi ani you ani asimple na se wo you obi here asem na wo kanu se wo practice ya tumi bi anim eti nkofo betie no wa but emfa impact bi ama okay because you are not practicing what you are saying but so wo dey adwuma wo kasa it carries power okay and make impact and then sesa benipa what do you mean kan kire nkofo sa mo nkɔ brɛ mo ho asem a wo kunu be ma da wo yere